kotokohene e kasa nche yebeti nsema yewura de tudwa si asase no onye mfa nya hwe yema no enwo ha bebia wona yema no nsi wo onye asase ne mfa nko bebia ho nsem no nemu mpanifo so mu twoma ni behwe Kumasi Zoo ni enya se ye de kwa ha adisi okra enya ehu hwinwi esi ye afri ha kromu hanam se carbon ko na ni papewu Kumasi Zoo esi wono kra no ye twa ye ni mehwe na wo ye ko ne se wo ye ni ye no de na ka wo titi Zoo esi wo sa ba be si ne ene ne yesi ye be yizu afri wo de akwahefa ye be sire a tourist site pa enkofo tue sika from no ne eba behwe ne ani nkoho na se ho no so adane car station ni niam ho na drivers for park cars ni niam ho nyina emoa ni nyina emoa ti ye dwundwene Kumasi ho a ne ye dwundwene sa niam we hu se bebua ama apagya so ebebua ama apagya na nkoye sa na da bia no ye de yetiwo na we sisei we kase we sisei a emoa kura yenkotie yewura nsem oka efa zoo ho abra ye mpanifo forestry commission mpanifo eba ya omo ebesra yewura omo de ensem to yewura animu no asantemawura kasafa ho yenkotie eba abedwafo ha mbewuram ede amaye Zoo ne de madam wa sababi wono asase menka asa meje ne apamo obi zoo menka asa meje ne apamo obi zoo man wo na eno anya na dwuma kama zoo so de santene okaso wote ana zo bia sese be debi ewo wo no na ko so de dwuma akoso de dwuma de ura so no Basta ye nyina ne ye transi a plan Kumasi ye ne ese ne ba bia dre de ha ne de kwa na ne forestry for ka ho obi aka ho town plan ye nyina na ne ye ka zo be ka se ye kwa ese de bi zoo no aben ha ye mfa nko de zo awo ho amma no ho sa menya ye asa so me mfa nya hwe amma no ho ne nya zo wo de se ba se be ya ye nyina ye transi a ba se be this is a new media. Now, first, we come up. That's what we come. We are coming. Then, so, any of the side there, they don't and I want more. The first will be right. Because we get a son and they be there. Say, Zoom on Jama, Zoom, no one offer. I said, Sebe, I got you. Not got you could be. That the next time I got if you want to do said, better. I know you ever chairman, more me the Kubu. Yo, you know, the free Libya by and I'm saying from Google microphone could be near. When you be cram as I did, Ti ensemwa yewura krobia santi kotokohene e kafa Kumasi Zoo ho eno no na yentie panyipa oda no ono so ba ensemwa ode to yewura anim Every theory, when I'm there for now, the 2 years, but it can't buy a rubber, and I believe and let the name percent the name board me in a back near a chair. Yes, selling share a corner here, on one. No, I didn't pipe or tired. So they are quite a bit too. And if I bought for the money, as so, he did everything actually up home by. Now I'm near a corner a yama in Chima. By and upon a share those in the industry, or more, a human. Train back on anybody. No, so okay, no, you chairman. And Nana, I'm more. Don't more. So, that Nana has said, connect me and Manina, there's a papa person now by my own dear say, a dear in our camp more by a year, my dear. So
mo ba bia wa na sabi Libya mampanyini ene na pamfo kra no ebesra yura no obeche yura mo ne bi ye ho nyina ye de akozu a wo se manfo bo mo hwe zu ni de hemfa ena yeyi ede akonte ho nsem nyina eno no yensum kena na nye kama na yenye ni ye se de be ya bia wo no Kumasi mfimfim pa nananom sabi omunim die mu no omunim se ho no beboa ne ye de kɔ ho yamfa nko ba bia se ho ne yamfa nko tinye nne no bi ba be ka se Kumasi Zoo ne ye firi ho e de akɔ lake kwan kra ye nye o si yamfa zoo nko ho nyema bi wo ha ye hu lake kwan ne kwan kra ye nye ti Kumasi Zoo sabi mo tena ho aka na na se mo hyehyɛ no mo bobo kotokwan na ma ne kurura eti sane ma ne de ye nyene niye na moy nyina na enka sabi ba bia okɔ na wo se okɔhwe wani so ade a wo nsa mpa wo ba Kumasi Zoo kan ukɔ Kumasi Zoo na meka no woni ati kura se ya bodi kura se besi me nko Kumasi Zoo to bo Facebook Opemsuo radio a obehu Kumasi Zoo ye ka ho asem over empombo kɔ de yo mami ti o yo dedika mam chati for oyine ba Kumasi Zoo no asem de ayemo wa eto mre bia atesem so eto mre bia atesem no ya na nokora wom na Kumasi Zoo no ni edikan se benyaro na kwantwetwe onye ba bi ko yankopon inhira ba bia obia se onya asasu hunu no anisuade hunu etese no se debi me ya maboabo mo bia no edi aguba bi na menana no riba bi o makɔhwe o makɔdwuma ni o makɔsire kakra ho na odi zoo no yame nchade odi bakro no finfiri pa na Kumasi Zoo no kura no sen papa mpa dia ka fa kwa na race course wo nyina ka Kumasi Zoo ensase no Kumasi Zoo ni sase ko nyina na sene na ye na bia aban bako na enu no womo emfa ni nkuhu nti na entire mu na bo sa foto kwa meduma ohun ade bi asese ma ono aye bi oni fie flat house Accra oyezu ho na ujita hu yin anka so ma mpanyin pa ni fie obeyezu eyina ankra na efifie eko flat house ko we mo ni jatan na so na ka ka hu ya sa so na yakura Kumasi Zoo eka se emre Kumasi Zoo na mani tim kisa ko ba hwe mo bi se kontromfinom enu ahoro kati anom na ka ka ho na duwa bia aboa ne ye ho preka se kura se be hu pa na aboa jata oni ekodu ana ya ka ho obehu aboa zo ni den chema wo mugu nsuom emo ahoro se atwe na ka ka na se kwa na enya japade be se ya nipa enya nije wo ho na ebinum so ayo mo adwene se ebe ya yenyin fa nko contrast kwa no so o enya bore wa wo ka ya wa ba no momode so ko ye ba ko ho na yenya zoom yeni wa santimantem wo ko ye ba ko contrast kwa so se na o che na prempeso de na aka Kumasi a na ayemi ru fe sa na me ka kiro na ade mo de bi ayencheni nkwa Kumasi asase da Zoo asase da sebe obitua ho sika obitua ho royalties anti o chese bia e bo meka nti menya na mo menkoto ana ye yimfiri ha na ye mfa asase ya foforo se ne ya bia meji matemeka obi meka nchemse Zoo na wono ka be no obo efa ho mpanyimfo no wa sebe o munim die ni suahunu a o manya enu ntoba kakra na o de mwana ya bwabo ano adu agubu ebisabri na wo de oba ya enura ya o se de mo me fa contrast kwa so na asase da den apeso de
encheni ya na ewo musa yeton munya akamo munya kura nye ye enti isi Kumasi Zoo ne de abas trase ewura kan no osasa se memfa nya mo na ho eno ano wa wo pe no na mesaka bio so wani abre pa se zoo ne mfa nko esum kwa no so ene bo mo ne akọ zoo ba ko se na osa aje fo Dr. Kwame Nkrumah ye bi nkran no na nipa no mo ko ayi asuma o ma fa akọ hwe na so kra na o bo tourism no na o bo papa o ma pese Kumasi aso de no o ko hwe no o so akọ hwe o ko zoo on ma ogu enika o nipa horo nyina na obi ya ni je kura se ebi school for nkura aba excursion na ma ko pie ho musa enkatia no so moto o ya na wo mote ye nkura no mo ni tinje sa am say o mo kwa nye bi ka kire wa wofo se kwa Kumasi Zoo ni ehu iri ni ya ya de ade akura abaka enwoma efa goli na ho ya katia kanu akayo onwu bida na so na prempa da roma oba Kumasi Zoo a oba be hu akatia abona ya kan ho so book no ebi ni otuma aste di na hwe ho ne ma horo nyina eno na de sua no so pempi ni yesu enhumam no ekenkan kratem no se ye de no ekohu bia eboa papa eboa yẹn sẹ na wakan ya na odi buku na ato akwakan akyekyere ho asɛm akyekyere te sɛn akwakan adoe ho asɛm adoe te sɛn ne mo nyame ado na ba bedu Kumasi ko Zoo a na bo so adoe no sɛ tie ni akwa bi no wɔ Nigeria na ne din no monkey no be fine na oba mo asesa mom kino be was but imama elakam nti edebi na me back to bi menfie miensa we no na ma na akwa bi de ahomato ade na biasa na ka je oh lady this monkey I will go up papa it is monkey I'm say yeah, this monkey ohwe abo no na nkura wo mu ye ko na fi ase bisa kakra aso papa was that monkey no get stomach na if you no get stomach how can the monkey eat where the food go stay na ye cap English show afi e kwa so papa yes was monkey no get nose na then actually if you no get nose it can breathe at all can you breathe no be same way na me body is very intelligent or see papa I'm not sure or see me baby's last question where there you can answer it I'm say what question that was it monkey no get neck so you know see monkey in neck or should lie if you get neck why they put the rope around it in ash as I got them know say monkey no work on then I'm on the after na yase say ni na ya disia so I'm monkey na ka be ro hwe na abisa enti mo na ego no omo fa so ka se ba o apart from say ahwo no ma fi mi ahwo ba be kwa akofе na school for nkura so nya kwa mba on the fian de kese pa enti we die e be se mo ma yo sa adwe no de mo nko pass as foforo na mo nya mo de na we no de enka ho sa medasi ofa dia wo mpomo ko de yakuba no he pa mi so he adom na maminti o yo me chetifo sa zoo ya ka ho asemi na akoye huhu ewu krom ofo totra otibi zoo ni esi bi ye free ho esi ba bi ye info ni ba bi ye free ase o mo se an ahana ben krom dodo nje ba be ye free ha de akọ lake ho no baabi na ho no etimi aboa me de mahunu ni se ba be ye free ho no ma
omu meyi mfiri ho mfa asase ne nye bibi fufuru bia se e store no ne ba besi e store ya omu mfa nye hwe krum ha kra no ba bia ka kra be gina kra na eden omu betimi di aba be ka kire se omu ba be ye hoyi ama cars enya ba bia gina nanso omu nye tu omu de mfiri ho no na no na e de honest store afi no ma cha mo ho utu kwan kwa manone a yewo forest a ewo krum finfin a saa mo ise ye bi ewo krum finfin e de o hawo ene de manipadua no eni o hawo bia empokra no enua no ne forest na ya saa wo krum no okozuwa nse nua wo ho kama a ewo krum finfin no ewo mfaso de soronko de ma enipa a yewo Kumasi hase ni nyina ne se ye cars dodo na ewo kuruma se no etu musie no yade pa betim dia abre nipadua no enya asem ketwa ye se nue ya ewozu ho ye ene edom ye kakra na agye saa enwusie a efrika eto ede bai ede maye senkanu ni hono ma ene nkanya asem ketwa enti enipa omkotena se bom tirim pose ye pese ye yizu edi firi hase ede ko ba fufuro no ade nti na o manya saa da agye no mo se no ede dwene ho no o manfa saa da agye na anwene ho se ba bia mpeso mo de zu no ko no eleki kwa no o mo dwene ho se yenye e ma nenye kama se de leki kwa atiti apansam yi mo ntimi antana se anwene ho se ye kwan no empo ba bia ye akoso no ye to aso amna kudu leki wo no mu twan na mmom no se mbe yuzu ndi akọ no mu na mo dwene ho eno de kurura se won ka se wo gya asase ndi ahwe asase ne mu dia asase ne wura asase wura se won ka se wo gye enti mu amodwen ho no mu ko pe nta vaso bia ni so kurura se wonye enne ochina nso ka ho ba bia wo na no eye ekwam faso a mbetuma bo zu no ho bra na mo pejam enima bia etosi ne wo ho matoto ne mayi am na gina ne naso no se mo fa na mo dwene ho sa ne se ba be ye firi wo de akoba bi wa bra emfa so di bia emfa me mo ankasa mo mu interest di ntam pese mo yi firi ho no ti besre enne okozu ho no ma enne ma bi ho no ma enkoye empokura na ho no se nua no kwa na se mo kodua bi kan kwa na mo kodua nka ho zu ho no no ohwe video ya eda afidie su ya uze mu de da ho enua no bi kura mu nua nka ho se be ya awia ne ntimi mmom ye na tambia enwunu no beba ne mmoa no nye baabi adaye baabi enipa etena edidwa baabi enipa ka gina baabi enipa da nyina no magye nyina be se baabi mu ada na mpesa musa age ka ho eno na mpesa musa beje ka ho mu an pa no enfa no munko enam se mu an mu ni lawyers am be ko ayinti no kuru aso nka aso woje nti mpam baabi ntana na mo nwene bi fufuro ho a be boa eye Kumasi ene asanteman no feka ene zoo ni obese o hakra na ense hwe se mo tuma kwa ba ko so wo zoo ho no eye fence lake ho aka ho a ene anya hwe kwa nya eye zoo no mienu na aboa ene sa han ne bebo apeso a omo so epese omo so nya mo ni bi hwe so mo tuma akọ eye lake ho akọ hwe ho so de no ama na ye kama eno so betumi aboa ye krum ha saa aya esi baby akas bejina ye bewie no nyina ye store na ka nyima bi nyina so omo adwemponti omo de ko ye saa de no te besere ye ku ye nimu yi no ye pese Kumasi ni gina ne naso anya kura no wonam Kumasi na wonse enua nko na Kumasi aye kusu kura be Kumasi aye fe Kumasi aye fe se de nkane ne ye kase abuche hima baaye obetu Kumasi din se garden city no ai nei Kumasi na nkasa no adane ne ho ani se garden ni ho biem bola na emne enne ye dua nua na maya sa fa yentuma pa afura se garden city na beboa pa ama niema bia etimidi susanso ebre ni padua no se nua nyina ho no abetimi aboye ama yade ahodo e baye so no eso beti ti nua no mum ni se ehyem kena zu no mu de da ho ye nyine hu nua ni ye na mo nye ba bi na ni kwase ye de asem kra komoa no so
emo no monka omunye boni bia monka hwe mpuntu ahodo a yehia no nye bi ni se ye di zoo no ye free hodi akọ lake mpuntu Kumasi hia nye bi no wo nyina no matena dem pa bopo no na afi na epia bonten mo susu wuye si ewie a ye cha wo benya se ma che ni nyina do bia menya bia no ma cha wie tinwa no se kuro aka wie dia no no bia ni asem bia aka biem no to atwa mo nwini bi fufuro a de mpuntu ba ade mo se kwadwere ho no so no ensa amoa so a eno so ye besa ba beka ne mu de mo ba dwere ho no beboa ide ne ye bebo aba so we nka mbeka yin nka eboa ya na nka ebo aba so ne mu mo bia ni mu a de bre inya hwe mfirim ebia se store yi so ye produce bibia okurum ha no de moto no mu nyina no e ya ade a ye kra di free amano ne ba ye produce hwe okurum ha so nti ntra wonda da bia na de store na ye to pete sa na ye to pete ti besere enuane nso mu kena adum ne yi na bebi ho duadua ho ebeye wona maduma bebi ho de duase ebeye yenyine hu ne nua we kakra ye boy ho ban a ama yade anke bebe so no etimi so aro kakra no so a modum se koka enti we ho no ntenyam fe ho na efe enne no ko wuram kwa na ana obi anso no obetuma fa nkura school for edum akọ ewuram se mo nkohwe eye wansane na wansane no kwa akọhwe ne hin kusie no kọhwe ne hin akrante ne fa na akọhwe no nyame ya adum na nananum ni ndie mu de bia ba kro finfin na adisuafo betuma akọhwe de ye che no kraso no obetuma akọhwe sa abo no se no wote se kura na nesu ene ne ban tie a eno so amo sa de se ba beka na mo be fa mo yedum akoi mo ndu kwantifi na mo anyina de ho mo na akuri a na ye kwoche mo henfa mo ti odwane so amana yi mo do mo kuri na emo yi o mo na akuri a henfa na se ko fa mo yi ya me ya do se yenye ba bi dum ato a mo na ho no ma na ye mo ho ban yi ye mpejam ba bi o mo da no ye mpejam ye mo ban ye ko pe mo ni bi kura fa meka ho se de kotoko hene kan no ono ankasa e de bia ko ka ho o so nya bi kura ba sa de bia be ka ho e de na mo so mo ye de ka ho mo me nyina ye mo ho ban se de bia be boa ama mpuntuo no etimi akọ enkan wei amanfo be hwe a mo tue sika enti mu pejamu a e be ma revenue no sika mu nya fro no kwa be sa akọ nkan be kon kan so enti mu sa se sika no kura na mu yi fro no kwa no mo de ye dey amanfo be hwe no mo de bo ho no bra na se mo de na mo de so hwe video ye mu da ho pa o nua na so mu dua bi ka ho nua ni bi ka ho wo hwe e free culture center ho no ba na wo sa sha se ACC adan bi ho wo say ye di prin sa wo se akanua mienu pe wo ne ye hye na se so krumu ha eti store sem kwa ne dan sem kwa ni ba bia so yesi dan ni ba bia ne si dan ase okwa mono ni a forest pa okrum finfin o mu ka so mu tu ase yesu ha de ye adwen se forest ne ba krum finfin na akoye boni bia na se bia ti sa so o mu me sa so o mu mo su ade ko nkan na ye sa de no a o mu nim se enua na okrum finfin a ye benya fa so bia firi so o mo su ade ko nkan pa so o ma bi ye firi hono ti be sere kuru akasa eno anu no bia ni hwe kan bi mu da se manti ofase empombo kode na Freduah Agyemang ne nana no madaroma me hoya me gidi sa so hoya na me adoma menti o me da se pi na Freduah me pacho ma me kwan na bie die wu de ne tum ma me na men kenkan ade bi kakra wa ha na de wu enso so nkyera se wotwi na onfemwa atifo nti mesro wo de bie die wu tum ma me na men kan bibi na yemfa nkyera atifo na omadaroma omunso ntie di nti azu no ewo ho no die wu pacho adaroma ya no abo me wotwi me kan no brofo wose Kumasi Zoological Gardens, also known as Kumasi Zoo, was established in 1951 by the Asantewaa Council and officially opened in 1957. Antie kano eye Kumasi Zoo ho no enye obia na ye se nananom e wa Asantewaa mu na ehye eye 1951 ana obia no 1957 enti nananom na ahye ade na to ho munim de se ade ne bebo no ma hye de ato no ma nya abai bi na be it was founded with the purpose of preserving Ashanti culture
fostering social research and displaying the indigenous wild animals of Ghana in captivity. The zoo also aims at demonstrate the link between wildlife and culture and emphasize the need for wildlife conservation. Saa zoo ya omo hyehyɛ sɛ be kyerɛkyerɛ asante amammerɛ ne amanneɛ na afei nso so no ɛyɛ ɛmoa ahodoɔ bi a omo wɔ baabi tie no betimi no maba hɔ na amanfo betimi di mo bɛyɛ nhwɛmu mapa afa enwumasua ho ɛno nti na mo hyehyɛ saa de we yɛ ka zoo no nyɛ bi a zoo no hɔ no nkwan yɛn kan so hu sɛ culture center to toa so ɛne zoo nyina no mo yɛ bom nti ɛfa sɛ ne kyerɛ amammerɛ ne amanneɛ na zoo na nkasa no so no da ɛmoa ahodoɔ adi ama manfo abɛhwɛ de ayɛ nhwehwɛmu afa enwumasua ho. Or say key historical point 1951 the Asante Mine Council decided to establish a zoo to preserve Asante culture and promote social research. Said ye when the kind akyiri mu no ɛyɛ atifi anase asempo a ewu ne sɛ ɛyɛ Asante Mine nananom Asante Mine ɛhyehyɛ saa zoo yi sɛ de bɛyɛ a ebetime gya so ayɛ ehwehwɛmu de afa enwumasua ho de broni kan sɛ research no. Or say 1957 the Kumasi Zoo officially opened to the public, showcasing indigenous Ghanaian wildlife. Management. The zoo has been managed by different entities over the years, including the Kumasi Municipal Council and the Forestry Department. Since 1974, it has been under the management of the Wildlife Division of the Forestry Commission. Free 1957 a bie saa ade anu yi edikosi 1954 no Kumasi metro ene forestry commission okomu a ye wo mo fa bi a ye fe ne se wildlife omu ankasa ene de saa ade ya mo se omo hwɛ no mo ho brada so mo ho ban se de be ya mpuntu na se ne kanko ni na betime gya na so enti saa na etie wo hono. Purpose. The zoo serves as a conservation site for Ghanaian wildlife, including free-roaming peacocks, and also functions as a center for research and education. Said the zoo no esitie no yewo emu ahodo ebi ti se sese okọ hono abuhu saa emu ani bu honom kyese emu okọ kra obuhu enwe ponko ne sai na amanfo betuma be gina so de aye ehwehwemu tuba Facebook Opemsuo TV a obehu emo ne bi a wafa bottle water na onum nsuo no se de nipa no nsuo pepepe a kyese enika amanfo adesuafo ba ho ebi professors doctors be ehwehwemu mapa ewo zoo honum. Significance cultural preservation. The zoo was established to protect and showcase the cultural significance of wildlife in Asante traditions. Timobium. Or say significance, cultural preservation. The zoo was established to protect and showcase the cultural significance of wildlife in Asante traditions. Said ye a fast way tintim zoo no itintim said be ya ye de bebo Asante amamre ene amane ehu ban efa emoadoma ehu saa mo nyina no dodo ne ye mo a omwo baabi a tie ye Asante mamu ha ko ma kakra bi ne firi amanone ne baaye ye de bebo said ye amamre ne amane no esitie no ye bebo ehu ban enu ntina mpanyimfo na nanom hwe ya mo tintim saa zoo yi. Conservation. It plays a vital role in conserving indigenous animal species and promoting awareness about wildlife conservation. Mamemfa de aka no to aso na de kire mosi. Was it educational resource? The zoo is used to significant research, particularly in animal behavior and diseases.
transmission and also serves as an educational resource for students and the public. Said the medical aka honom say painful team saa eye zoo said the beya adisuafo akyerɛkyerɛfo bɛba hɔ aba bɛhwɛ ɛmoa no esu ɛne omu ban ɛmoa no bi wɔ kwa na yade omu wɔ yade sonko bi ɛwɔ mu ho a enipa ntimi mmɛn wɔn anase omu timi ɛfa so ɛde saa yade no kɔ ɛmoa foforo so anase omu timi efiri wɔ ha sɛ ti kɔ foforo ɛmu bɛyɛ saa ehwehwɛmu no ɛde kɔ adesua dɛm ɛde kɔ kyerɛkyerɛ efi sɛ ɛtɔ da o tra adesua dɛm nko a na sɛ yɛ kyerɛw deɛ wɔ ɛnwoma mu na sɛ wɔn nhunu aboa no sɛ de nisu ne ban siti a enwie pɛyɛ nti mpanimfo nananom anim die mu no hu sɛ ɛho bɛba mfasoɔ ɛno nti ɛna otintim saa zoo yi ɛde ma asanteman ɛne Ghana man medase dewo ti so sa wo mu ni kura no sa nnua na wo mu no yɛhwɛ ene Kumasi kane tete na garden city ene ball ahodo no mu ne ade niam funu a wo mu no sa mframa na nnua na ho no mu no ena agi sa kankan ne proye na wo mu no akɔ amaya mframa pa amaya home oh na ya me ya sebi obi ka se wako school wo kura nimdie na so wosa de ye niam ansem fata ya na wo dwene ho a wonte ase enti zoo yi se de asiama kuro ya ye fe baby amwa no wokura no mu kura no mu car park no mu ade amwa ye no ho no mu ye dede ha mwa na dwene sanse o mu bi ho no kuro mu mpedede adan ye no opani ba ko ben na kakra atwam ye ne kasa ye wo se mwa no bi ho no kura no a dede na o mu ye no etimi ma mwa no kura no wo mo som due na emwa wo mo ena mwa no so wo mo san hwe no mo wie mwa na ho no mu tuti wo mu wie a na fedi wo mo san yi bi sa de wo mo kosa bi yakwaye ne mu o ekohwe se de ho no no obi a ono ni nipa betena ma nipa atete no no na yese gya na ma no sa akonnwure mu no eno so omo sa akohwe adi hu achi ahwa se de ono so betimi ni sa mo a na tinwure mu ha omo meka nipa ho no wo mo so so obrabo no ebesi aye na nimdie we sei ene nkyerɛkyerɛ we mo tete ha no mo ya akoye a wo ha no no emu agum ni ade nyina mo akum mo no de galamse akunkum mo no nyina sa wo mo kakra so so a enkwada esua de wo school pon mu edi besua de ma emu a doctor fo ni ade aye research no so so a mo se no so so ya sa badua to agu edi me na asanteman ya ye aden ntina nkrade wo no mo de sebe nkrade no mo nkasa no de eno so so bankuro etimu koyi ya no so so afiro de akoba bi aden tia ya besere mo se mo pezu ni bia ana se mo pese mo yi ha no mo ni firi ho no mo a ena na wo fa ka no zoo no mo betimi aye bi forest no abu de mo asese de no kakra ho mo nko ho na mo nkopa mu ani bi mfengu ho na mo so mo ntudi amanfo beba ho no mo ba bewe na yenya sesebe abre bia niam ebebu asanteman ade bia ebema asanteman pagya bia no na sabe amanwofo peso mo do mo saka no na Freduah medase mrantie wo faase medase pa anti adaroma kotokohene yura wakasa wie se asase no onye mfa nya hwe na se yesiesie kura na engineers omo stakeholders omo nyina na ebetena se Kumasi se ye doso ye plan ne sen ede niam na ede gu akoma boboa ma Kumasi na fa no tuma pefra na ye san hyehye no na animu ya se obi asi oyi afri hodie obi anu o tumi no Mr. Madika ka chosa santimemu hadie eba ne nsase eba ne hyehye de a yewura de mranti of ase kenkan ya me yehu wati ase eno na yewura tia me kasa okan ye na kwam chichwe penso ye plan se zoo aha ne ebe ye no nananum nim die mu eno mu nyansam no mu hyehye ye 1956 eba be see net 2025 say ye yizu afri ha de akoba bi abra ye plan ye hyehye ye and so 1951 ananu tintim the 5 years 6 years na ye kabo man say ne ye bie zoo no nti sise ne de eda ho say de ma otie yewura ensem okan ne say onfan onye na adwene say mpanifo atia ye say timu biem amoma hu say yewura aka ho asem say zoo ne de onye na adwene kra say oje asase no e de aye bibia zoo ne de adama hwa se bebie wono asase men ka se meje ne apamu obi men ka se meje ne apamu obi no ho na eno anya na bi makama This is so
bibi kyɛn kwan wɔ sáré nguo yɛ ɔka sɛ wɔɔkye ɛna sɛ obi ɛna sɛ sɛ dabi ɛwɔ mu a n'akɔsɔ n'adwuma ɛno deɛ ɔda so ne mu a basa yɛn nyinaa ne yɛtena ase aplan ne Kumasi yie ne ɛsɛ ne baabi aduro deɛ ha ne yɛde kɔ na ne forestry foɔ ka ho obi aka ho town plan yɛn nyinaa na ne yɛka bɛka sɛ yɛnkɔ sɛ dabi zoo no abɛn ha yɛmfa nkɔ deɛ awɔ wɔ amoma no wɔ hɔ saa menya gye asase memfa nyɛ hwɛ moma no wɔ hɔ ne ɛnyɛ sɛ basa bɛɛ a yɛn nyinaa yɛtena ase adwuma sɛ bɛyɛ ɛbɛsi sa no bi mu di a na first bɛn kɔmɔ ka ho na so bifo ka ho bi aka ho na nso ɛnyɛ nu ne sa deɛ ɛda no ɛna hɔ no mu a ɛfa so bi bra ɔka so de asase no ɛna bi a sɛ bi zoo no de ama zoo no no ano fa asɛ sɛ be ɔkɔ bi fie ma ko kyerɛ nku bie za de ne sa ɔkɔ di fie hɔ no dia sɛ bɛtɛ wa ano yɛbɛkyɛ me mmoa mi de kɔgu hɔ ayi no yɛde firi Libya baa nam sɛ yɛmfa nkɔgu ɔma nkurɔfoɔ nkɔhɔ bi ne menya bi kora mɛsa de akɔka ho Rich Mpomoko there nyame adom bema Freduah yo mamentio leka zoo asem ya ye ken se ye hwe zoo ya eda ye kwa akotwa mfoni na drone yi tu ye ko wiem na ye hwe fon so am say enti sa asase ye da ye kura zoo for no enya so adwuma bi asa kyese kakla bi o na o hye forest kakra da ho ahu se efi yi pa na me hwe na me say na asha neba abo na se kyese ndwendwe wo man ka kyese Kumasi city ya e fe ne garden city na kyese eno anaka e fa na no enso embasa ye twetwendwe nyina egu na kakla ya ka eboa amayenya mframa pa okrum no mo se abagi zoo yi na mo ayeden mo ayi afro akolik yen hwe lake ensuo yi ye hye be 10 years ago a baabi a na ensuo no wo no ene o hye mo hye saa ho no na mo sinsuo no ti ba akide enu nti na mo de batu yewura nimu wo boka adua nwia 2.5 million trees for the next 5 years enwia yen hwe 5 years ni sen na anyini na wodi zoo yi akoyi uze go chanwia ya bi na afrim na akoyi zoo ni wo no ukoyi zoo ni wo no mi eno no se wo no nso akoda pete na chese nsuo no na ye pese sa ye ete kwa achiri na chese ye we na ye se bu nsuo na bro enti de omo kan de na Freduah se de wura kai no ompene so onka se asase no oje afro bi nsem na maka se mu yi akoba bia zoo ne ngo na nanum nyansem enti omudi zoo ne ba ho no enjina ye hye enkro bi te se India New Delhi a omu zoo a ewokurum ye se ye pese ye sa abrofo enso ye bibia se de nim nyansa chembroni na ye esu atra New Delhi zoo a ewokurum Indonesia zoo ewokurum China Beijing ni zoo ewokurum onyi zo de kotumula bi na ade na ede ewokurum kama na ndua atwa nwa ahia fefe ese boa me mframapa esi ye afiri onom ede akọ bosomtwe sebi yenuanom afofo omo nso ya asantefo mu ni zoo se ye pebibia ezu a yemfa nkoma omo na omo nso nya bi ebono region yenuanom omo enibi o yemfa bi nkoma omo honom na Kumasi die yi yenja no ya se ye jai na yizu ifiri onom a se bi stores ye stores any fin enomba be ye kakra ye hyemu nsa ekura mu ntimi hwe so na esa du ya be kan ho amamo ubedu otun for na about ye wo kejeti afofuri na city guy gina ho na fingu ho oni hu asem bia aka na ye UFO na se musa de yade fofura eno hu asem na metima aka tina Freduah ewura so onje asase no yo that's it nti Kumasi Zoo ni de ho ensem no se mpanifo obi so mo de beboa yenhyem kena
na nyɛ baabi a bɛboa yɛ ama ɛna obi a ɛba hɔ a ayɛ krabɛ